Yasim SOMPA mani jeni akati apana unu warada. SOMPA te asiti neimunu ema akati apa. Ye no mai mun sama kudi mun samjina ne kasebo. Biti samni e jasu samjina. SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa. SOMPA TV MNG SOMPA FM. Ene eye openima bosome ne da etoso dunai afimpino ene eduno enomo na chese bronya nana kakra tredi ampototrobonsu kwa me base ya dom no wadi awura mu no eya fishia po adehye ye mamu nyina mu ache emama kwa ba SOMPA 106.5 FM kasa fidie ni no siabo ensem wa yensem trofo bro ahesu a wonom saso so wokutire ni nyina egu mfidie so a wosamufo panin ora atabo atadama wosemu yi de editie ye de som ena no pay ese na na kejesi no sia bremo ekase hyane so se ene eye kwasi ada ensem yi efri SOMPA 106.5 FM akraso no ejene ho sekere me na wasante mantemu a ye batan no eye SOMPA 93.1 Kumase afi ayiko FM 100.9 womo so asonsemu topetien upiemo ewo Paria France abrochimemo danfo pa radio anasa danfo pa FM Takwa aya SOMPA 101.1 takwa de so aya SOMPA 103.3 chiman aya SOMPA 106.1 ena afi so nyane so ya SOMPA 98.9 enkranza aya SOMPA 90.7 ena afi domaso ena nempotamo aya SOMPA 101.3 mankisimne nenkwado aya Kingdom 106.1 Udi koda no baby a wo bia wote yenka ewo baby a FM stations apepe yankoma no ego no SOMPA 106.5 FM yo udi koda no so se wonsan kan ya no awe scan udi koda no obenya SOMPA na watie yensem a yede eba besom we Facebook no so yede mu live SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na nasafo kantan ka bema badama we page yen free ha ba besintenten fidi no so yesrawo share honom na like page no yen washen so ama fofron so anya bi ahye wadwenkere no yesere o chimni bafu na fatu wo se kutu ne yeso yebebo kire dia ma se bam afei mu a mo hwe yen ewo YouTube no so SOMPA FM live SOMPA FM live YouTube www.sompaonline.com website ya yesem fo pani owura tabota dama wakutire nsem nyina potokasem brofo afoforo bi ka ho a wade agu wo se chimchaw ubetumi akwa kenkan bi nana KJC company limited what ya desi enema aso yasene anopay won mo hyase to adesi enema no a kere yie pa wo se to asase na bra na oma free consultation no ma wadesi enema kan medima fo herbal center Dr. Chamoda so no wo se bra na oma yade anwane namro mumrika every wo so 2074 ye na nanom di do akanene na wonom ehye ema ye nom ne nya hodi boost immune system no yasanso e dia ba dwama so T74 ne frɛ no just hot kenke wo so bedi dokono dedew ena bia ye name ceremony bi ebia wo wade ebia wo ton dokono no eyeteri Ghana cedis pe no ba betu na to fom SOMPA chede 2025 eye dima yaw dimakum abusuya se wonya fa wo de maya se de nyankopon be hyira wo nti kakra bia wo betumi de abeka ho ne amakunafo awisia ene nyanka wo mo so bronyen se de ahye wafonom ena no pai ensem a yedidi wontoa no eni animu bi eni se de eyokofo ena afi wonuma eboban beka say butrika woye notorious kama ya nyame ampata America wo munya no kura ye nya no no wo masan ene namunsan so anya anatafo aduasa mienu 32 aso wo mpachi e wo kaso atuba
Onanyamfo Dr. Martin Opoku Prempe yenyina ye kai set 2024 no na ye running mate edema Dr. Alhaji Mamudu Baumia wakodwumade biase wakasa achemsesa akyerɛkyerɛfo de yanti yani ahwɛ wo mo a anhwɛ ya wase nhwɛ ya ye hu ye de ye behu akyire no ebe yenyan Kumasi State Experimental School SMC chairman say ebinum udi wo mo nsa ase fomfa amankoda na de sua kora aye bibie wo ho CDD Ghana so ade amane bia ba wonom ekyensem mu Dr. John Osai Kwapon wakasa akyensem bi mu na wate panin bi se Ghana fo dom mo be yema mpani a epomfimfini wo besi hotel ho hwan ye de ho nsam ba no pay GPLTU adwumakuwa wa no mo kasoa wo mo de ntete ya soronko akwama ahyenkafo festive season yi mu eno achi ye bekwa ama no ne amano se Belarus mamu ne ye bekọ sa wo mo ayechi wo mu gu afiase ena mo ntokwa ekoso Ukraine Russia ne wo no ma aka ntem no wo mo ja prisoners maako wo hadu no miensa na sujetira wo mo bo na chire de esewani ye de brewo kase mu abusia akoko video hwewe ni madecheye enso brene brano no otie free onini ano medin abena badu adepa kofi ne mbra triple mai ejapia apamdada afi nsem ne nkyere mu ni woman bambo ebadwaku nani abrepa se niema bi koso ewo wiase nyina pakase no so a wo mo ntwa ba nhwe ano ombayeje so saa na ayese se bi ofofo wo mu jejai amana ba beda no kwaye na fiada no mu ho wo mo bo amane e kire se abamu abi ene na mo man ga na mu ha se uhunu wo wiase nyina pakase no so hu sampa wo ye odefo nanso ni nyina echi no sansi wantane bukata dwumadie no wodie efanya nsakwan ajejeje bi no musika kura afiri wo mo ho ewiewia no wakyɛ na ye dɔw nom ne ade benkatachi utimi da na ho so oba ye ne mine muti so oba minim esesamfo ni bi kura de dɔdɔ ebi mo sabi obronsan katu a efrefra akɔnoi ni nyina utimi ye bi e de jejeje bi mo ekɔwie wo mo so ne panchi na Frederick Kumi na ye frɛ no dodo na ne sa butreka na saase ni ba bontra yokofo bo ho amane se obi bia wo asem bia efa ho sankomo yi hono won fa mara no say na Cyber Security Authority wono mo nso edi akire pa nya asam ketoa e wo pakase ni nyina so nti wo mo nso a ya sa adwumadie kuro na abie no na wo maye brebre atiti wo mo nkakra akra akonya wo mpa achi aso na de bra Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra wono mo ahu wo mo no nya recruitment na wo mo ko na obese enya adwuma bi na wo mo yo ya ye kire wo mo office wo hwe laptops adida wo mo nim na ehho ade a wo mo sense de wo mo MCR room ho na ni nyina no scam na wo mo ye wo hwa ebikura ne ye twitwitwa wo ba bi de kire wo na wo ma hi wo di hello na di di kire wo so akono ben wonti woni be ba ho so ne ye bu afa so na eno na abambofo ekese sa nipa duasa mienu nyina wo no ya latafo nanso enya de a wo mo beja ekire die wo mbekɔso wa didi mu ama wo mo ehyaase nyina da yenya wo mpanchi aso se de be na buronyen ene nachi wo man Ghana mumma yebetumi atenase ama ye ho atoyen na yedanso a yebeda abusia yebeda no yetuansam no eso ewonsam foforo mu kane no oswani ana wono wo hye enwomesua ho ensam so emre bi bai ema obeye running mate edema MPP amanyoko ewa bra na afempino ne aduno enan no 2024 Dr. Alhaji Mamudu Baumia wono na ehim frank ane de ama wonom ena ononyamfo Matthew Opoku Prempe AK napo wono eye running mate na efiti se yetu abawie ye de na amafo kura bisa no run pro no wahinini ene yehyadanti nikan ena na pro wahinini na poso o Ghana ane wakopie mu ewadwumadie biase wonkra ha ofanko ewa bra na emrahye badwani ede matrobu constituency maame anase ononyamfo Gloria owusu ehyehye dwumadie chenchirenche pa ya na wode bo akyerɛkyerɛfo abaso sanse akwada benyini no atumi akasa wakasafidie so sɛ de abaka emi kan ya eye kyerɛkyerɛ ni akwada benyini no obetumi abaye emrahye badwani eye kyerɛkyerɛ ni enti na kyerɛ sɛ maame Gloria owusu a woyɛ trobo emrahye badwani no wo hu sadehye a
wana machira de e won impesua so no wo bo adwuma yie pa enti no wode awards night e hye so e de ma wonom na dwumade na se no eno ne nyafomati opoku prempe ke na po ekopi ase bia na ne waji kasafide no se na de me wonsam ka efiti se ye lusu 2024 no me sheda enhia chechirefo kutu sei enheda mfa me nsam to wo manim se bamda enti ye na manya sa akwanya de me wonsam ka pa wo se ye ma chechirefo abaso na wonom eyade se odoba ko suku kreche na wonte hwe wo bekọ na ne ne ba bi ne ne babo ne ne ba na chirechire ni chire kopim sa kwada no betumi aka brofo gwagwagwagwa ya obun sakore de na adwemu abobe ewiase a wo se ebre wone na manyoko MPP eti adwaso na wono kra no wo yeso ania no hwe ngomasuya ho nsem so no enia mapa wode gugu akwamu wo se nya ebini eni yehu wo se ekamia yese sapa wono mtwato ho no ase ndisi amanyoko no kra epese wono se ne ade a wo se wo mo ba adwuma pa ne nsem a okaye no ebini. I haven't spoken to teachers like the opportunity that has been afforded me today. I'd like to say that thank you for making Ghana what it is today. If we have a government, if we have people who are doctors, if we have lawyers, if we have any professional in the country, we should all say thank you, teachers. Without a teacher, I don't think we'll be where we are as a conducted teacher and promotion exams within 3 months and every teacher got paid. Not only that, for the first time since 2007, conditions of service were signed and improved for teachers. Not only that, we instituted professional allowance for teachers. We introduced non-professional allowance for terminal teachers as well. We gave one teacher one laptop. Not only that, we professionalized the teachers in Ghana. We increased teachers' salaries by 81% over 4 years. Oro na po ne kasa no ensi ye wokoso atwa so kire mu se abanya wo wo so sesei ama nani ankwa kirefo ho yie na wo mo incentives bi yamfa ama wonom wo mo aketu a wo sese wo mo yamfa ama wo mo a wonom koye adwuma no kro a wo mo dia memenefe e na be ye adwuma no enye se wase so hwe ba ya yes I be kase sei ni ye di bubo adum ni adan yi wo kire mu sei e kire sompa kase. And I must say that we shouldn't make it the beginning of things that are worse to happen. As soon as the results came and it was no good, unfortunately, they blamed the teachers and their invigilators. And they said that the teachers are invigilating better. I hope so. Because if next year the students do well, I'm not sure the teachers will take the reason that they have allowed people to do or exams malpractice. We must, as a country, start appreciating the fact that if you give the teacher the right incentive, the students will do well and do better. They will do well and do better. Dr. Matthew Opoku Prempe, aka Napo, kanene sweni ana washe engomesyon semso washashe ye no soda pa ne niema wo ye bie na wode tu dwano 2024 no ye running mate e de ma Dr. Haji Mamudu Bawumia okobie mu e ofanko ebra trobom na hye bedwani ma me Gloria Wuso e de teachers awards night e hye so e no de sansemi e tu dwa ene ye da so agina ngoma sua mu na ye bekwa asantema mu ho nso no State Experimental Boys School mu ene yekọ wono mu di mfinhye do wotwe a wo mo hye ho fa no empanimfo ekọ ase ekọ kasa ye bie ebe yewura Peter akwasi pepra wono kuro ya ene ye SMC chairman edema school no na enkomodie mu a wo mo de wo mo hiade eto mpanimfo ni no wo kyesa ade ba ku bi ebu school na prepa wo mo nsa ase ankaja wo betre school no mama they say abobi wa nipadodo abamu saa no ebia benye baabia tena na adesua pa bekoso no wo mo eteta so se di ni nyina ye se wo mo nsase na ebi di ne fomfa titru ene wo ma ye fitafo a e wa afa ho na yewura pepere nya adaje e kasa sei Race course medical kase race course woni kwan a ofaso ko na race course enti ho eye kwan a e wo so mo faso ko enye school yi mu na wo so mo faso e de ko race course e wo ho yi e school fo na ne boy we hunu ye say omo ye kwan no na kase ni bi wo ha obowura ha unum say o kwa ase ho wo wan no san de akotwa akosi kwan ni mu woni nim anu tie si barrier no amja mega chese ye betutu ya apono no se won se asa ase sisi pampim o school no mantwa ni the school no mantamo class to class no building bia mu no ye betum ye de ahoma ade abesi ho enti obi nya kwan nwuram ene wa fa mu so wo nantim
enti saa we no mu nyina no kyerɛ sɛ biribi ebesi barrier na yɛsisi ne school no mu nyina kyerɛ sɛ biribi besi enti fitani kɛmɛ ne betumi atu fitafoɔ na firi hɔ memo yɛde betumi ayɛ ne sɛ yɛsi ha kwan no enti sɛ wo kaa kɔfa ko baabi a betumi afa de wo kaa na wura fitafoɔ ni mu no ɔhɔ yɛ wasɛm wo anya kwan amfa nwura mu a sɛ de medical kan wo ankasa wo bɛfirim ama school no anya na somdue de asua na Status Mountain Boys School wɔn wasam si chairman ɛna kasa yɛyi owura akwasi pepra na wie ya na Alhaji Osman so de ne de ɛto so wɔn okure ya kane ogina kyini ya fam ɛpremra hyɛ badwa akonwa ɛwɔ manso nkwanta abato mpesua so na wɔsɛ aban nko ntimi nyɛ de yɛsɛ sukuu no wɔn munya emom ankorankore awofo ahwefo wɔn ma wɔn sika bɔ nsɛ prekɛsɛ otimi kase wɔbedi koko ne mpunam no saafo no ebetimi aboa ama sukuu no hawo ɛto atwa ɛnhyɛ na nyɛ private school enti yɛgya ma aban no ɛna aban no nso so no sɛbi ne yɛn no do school biara kunu yɛ aban ɛno nti ama school na abafo saa bere yi deɛ yɛpɛ sɛ bu aban na school no fa ne tuma pan fura enti ɛwɔ student yɛ kra do sɛ ɛfiri next year yɛbɛpɛgya school no ama school no anyɛ bi sɛ bebree bae but ebi nso akontrol me ne kasa ebi wɔ aburokyire ebi nso wɔ ha enkomoi ya Alhaji Osman Mustafa wodi ye no wone yense ntwere ne kwa me wiredu eda ene boss ankomoi abusia wasam fufuro mu no yetwa so awo CDD Ghana wonom akache na senior researcher fellow edema CDD Ghana Dr. John Osan Kwapon wakasa atremu se kamia yese wanu a sebio yesode ahomache obi ko ahomache wine obi ko 2 obi ko 3 ekọ sa line ekọ to abase mi koyi mi mra hye bedwani enti ne yeyi no ne yefre no honorable wokọ mra hye bedwafie no kame se enuema ekọ so wo ho at times no enhye nkuran wo se afro barometer wonu mu de survey bi ba ya wo mu kire mu se Ghana for no ye ne kura no ye lose trust in our parliamentarians asade ye hyeda enji wo mu ni wo mu gidie ni nyina agina efa bia se ebase wonom etwetwe ensam sra ne abasa wo fie wonom a wamo etimi display ana no de si ye hu yanse mrahye badwani pa o wasesa papers ya to na ani anyan we pushi we na we pushi we enso nkase bi en companies asebie di wonu asebie de akuma anadoma machine etwetwe mu eyanu ya ano bradwo na kaba akwakoto entisen kamo ye onu abusi ni ato eye abade amamo ne ewo mu gidie wo mu arehemu nti mu kofie ho akwakwaso mu constituency na mu koya asem kuma bi ne ehu musuban asem kuma bi ne ehu musuban wose ha dwen papa wose ha dwen na anka ebehia pass right honorable Albansima na Kingsford Babin achiame hini ono owo mrahye bedwafie ho esan se papa ye panini na adwuma bobil ne yeso na bodwese mutu adonko ye nti e wo so wode ne dan si form papa na watwe ba kom die si hoya wo ma wanam eso de ben prensen ya wo ba obeto se na dom kumai wo mu botwene esere ogina ho hwe wo mu din no kan trim wo wie ye naja okwatena ase wo se mpanimfo de ne ma papa gugu akwa mu e wo fie ho se we no obi nya adwene asabi enya ntokwa se we no obi nya adwene a enya sole sesa papers tugu se we no obi nya adwene a enya se fakra ta atetimu e wo fie ho enya se oka sebi twitwikasa e wo fie ho na Ghana fo na ye to oba ede ma mo no yentumi nya mumu arehemu papa na yanyimu ndi se de be ya 4 years de encheba ye kata ye ni atie ni na finhia 9 na aba na ye san so betimi atoa so se ye soma wo fie ho no ukọbọ adwuma pa ye soma wo fie ho no no obi abodin a no wo sode na konwa so sanse wo dan so ba pedi e wo fie ho na nye sade a na se de ye hu sa na bekwade a ekina bi no anhwe ya ne ye hu ne ye Dr. John Osan Kwapon wono ena ye senior researcher fellow edema Ghana Center for Democratic Development Ghana ye 20 ya frɛ ne CDD Ghana ena odi afutuo yi akọ ediama eye honorable yi abusuyi ntati abetwa so a maba bi so yemfa seda no ma Nana KJC Company Limited ekoba sempremo no be ma wansi nso mu ansa no ham wo hyase to adansi eni ma no na mekra ne anwo me ansa ne awo mekra ne bia na me bebi ngenge a kyeri ye pa enti wo mu nimdie wo mu hye hunu wo se to asase na apebra na kache wo ma free consultation na doa Iron Road wo cement wo na da ye de board so na chese roofing sheet na ne brofo ne ba roofing sheet na making abusia ni nyina ebi wona kache na ne niema no ho eche
eye papa enye nado a wo de kɔbɔ wo dan so anase wo de kɔyɛ wadwuma na arrest ana awe nache dabi eye kama nsate akwa baako ekosi nsate akwa be say 100 200 ni nyina ne tentene ne kase bia benya bi blast ni nyina bi ho wo per cement nso a wo se bra cement no wo mu de ye di ele blocks so wo mu wa de ye moldings ye wo de ye plastering ye wo cement kura de si abrosa de okɔ na keje so ebusa se sompa abake na na eka sem bo be kyerɛkyerɛ ni nyina mu enti cement bi ho no wa wokɔtɔ na de kotwa foundation na ho ye nsuom wo nya cement papa mpa kyɛw wo dan na enya fapem papa esan say cement na nya papa emwa wo na na keje si ebeto ne bo akyerɛkyerɛ sa niema we nyina nti kɔna kɔtɔ adansi niema no embantam dunsi ni nyina ne yempɛ so bebrenti ye de atoa wo ba bia ubehu yen na wonde yen edi nkomo pie mu osunya ne ho pokuase ye ho Tantra Hills na takra ha kwahyeman ye ho Iron City na ye kasoa ye ho Boshen Kumase Breman Kumase ye ho afei wan mo wa manhia ne ade nyina kemoda mo behu ye babia Jemai Kumase ne nkran mo fra yen e wo 0204 355 504 0204 355-040 na KJC Company Limited ekoba sempremo yonom enyo so midimafo wabepie mo ewo pokwase mayira eho na ade uyade ni do a yade na eyira esanse nkran ha no owo pokwase mayira wose chronic diseases yade a agi ni padua na boso aye korankoro no brane ntenete eye Dr. Tam da so midimafo Herbal Center na sam ene kan abusuya stroke ya agi waboso yi a wontumi nkɔ babia yi pacho yemfa wonko ho na Dr. Tam da so obema wo ho atɔ diabetes prostate mu sensem kidney ene de yɛkeka ho oba ne bema mapa wo akyɛ pacho mo komedimafo Herbal Center wate na mo so mo benya baby ngenge ne bi atomo na so ne afrɛ me mom dad na wani agye yade bia fako enkran ha pokuase mayira Dr. Tamoda so medimafo Herbal Center obepie mu ho Kumase so owo abuakwa agogo woni government school na wo ho no ene din hwɛ ni mu fɛ Dr. Tamoda so 0244 774 282 ana 0500 727215 Dr. Tamoda so eno no na just what kinky so unyam pebi ni yejai ebusia kenke na se moton wudi a dokunu bi wo ho no mu ade hye wafunu mu a me se na aka wafunu mi asam keto a experience bi da na just what kenke die mu ede wonu di yellow corn anaye mi se me di bankukura yellow corn enti kenke wudi na yellow corn na wonu kyesa hodi wom pa just what kenke ni kan for di ama wo wo pedodo so po mu atu aton mu a moton kana dokono no yate obra so se hwi yesi ya ye dokono no kama 3 Ghana cedis pe betu ton 3 Ghana cedis pe betu ekoye ujuma bia se bia wo ye birthday party wo wade wo tu bedin ye naba just what kenki ene de sevwase ema unse wadi dokono papa pacho ba bia ye no hote na udi so wonya ahoden papa efremo dome Accra your commercial bank no echi frey 0256 068 823 0256 068 832 na just what kinky one madama yesro yento ansam no so e wansam foforo ene sade abake kan no yewo cement ya yedisi abansoro yewo de yedebo foundation ni ade no kore wono mu asi hotel na wo Dubai ya wo musisi pomfimfini no sa nana KJC Company Limited Central Steel Fonti ho na adansi ne ma no wono motoyi nanu na yewura kan na compare ko Japan wono nso aka asem bi sabre sono mana wo matwe wonti se wo mpese wo mutu franka no obi anamo ebo ne ntoa nti baabi ebi bekwa wo bekwa akwa gumu ase ya tododo na asum no ade nchina ni ya kwaprapra akiri na yewura ka na kompre kwa Japan woni delegates na kasa wo chese he abana ye kwa akoto 31st January 2026 no se mutime bua na franka no bedi mensem na me de be prema mpani agwa na se tie bia nkunem ne medi na nkunem no nso media ade a maye obi nya bi da ye nwanwaso ye se epo na da ho no de nyame tro de hye no ni mfimfini pe na mesi ahohoje bia hotel de asie Dubai de no kura amfa no ho na wo mo asi saa Dubai de no kura wo de wo mo aba temaha ama wo mo abe sovi ahwehwe baabi a wo mbetumi asiri nyina na wo kasa na yensa ntwerefo nti yenya nkomo no bi is the center of the world, and the center of the world, longitude and latitude, all degrees, is in China. We have to make noise. We have to make noise. Greenwich Meridian. I want to. When I say noise,
it means we have to market Tema. And the first thing I will do and then I will catch you. My car is beside our house. Build a hotel middle of the sea where the human marine is. Now, go buy and go from one who see land and from which and one of them was Jordanian, only big farm and the poor hammer. They did not have room so if we can build the same thing, because of one hotel is see a room, but we must fire we have to challenge ourselves and look at the tourists and the back. And I can accompany quite Japan can I send Central America Bedweni. Showed 9 papa, one and a casa ye, sir. One more to a banner man will be craft and Kamasono. Now, what they were pregana kunya din kunuma, Pumfin Filipumo, no basic hotel, ADSC, and only a coffee. And one will say, was sipa, sipuni finfini. Na oko holidays bi na kwede wo beten frama ho ya fast an frama no enkopie mu ewo kasoa na GP ATU adwumaku a wonom ewo kasoa wo mo na ayentete yesomsonko ede amashenkafo a wonom ewo awutu senya east mesine no mu na yamane boni kwakwa dema na ekoye na secretary ede ma GP ATU adwumaku ne fe no wo kasoa ho owura Bismarck Kofi ede tu nanim echechiremu dieti a wonom ayentete yi wo se wo pie mu kasoa ene ne mpotemu ajai ashenkafo no womudi omuni pa se ye di bronya no what se ka we Africa so akonya akwahia osi da bida wose saa na ne nyina no afene beso se ya wo mo ye ntete ye soronko ede ma ashenkafo no enti no na wonum hia ye na wonum tete ye no jai na esewani ense oka owura Bismarck Kofi nensamni passengers say me kwa bantem na ba befa passengers anhwe ya okwa kwa bi nkwa na wantumi ama nti afutu ya dia ma mo say mpa na say enu so to boase na nya bote eje kwa bonya tam ni de ka bienu a okaze wantumi nya adwuma ube adwuma anya usese so wanya bonya de a betumi dia Kofi na da kwa hwe no nti afutu ya dia ma mo say afi since I member ya welfare secretary kaswa injena be 10 years me na my secretary to a menti say bonya so me say ye ka bi kwa bonya accident uba bi tesi ana sisi bonya kwa bi a during the year but bonya tam pa de ye mo say and then say your committee and each of phone na kusia me de nyame mi atutu akwa ma da afọ the management say this year so e be full suit ama yente atenkabone bia. Amen. Atenkabone dia yempe ye prepare chire kura owura Bismarck Kofi secretary edema GP ATU adwumaku no ewo eye kasoa no na ne kasa no achi no wonom ene total engine oil for ene kabo mu edi dwumai enti no wo mo leaders no ana sempanifo a wonom da sa adwumaku na nem no wo so ne ama ne boni kwakwa dema e kasai afi ba na wie ye hu se o se yetumi eye training bi edema ye drivers a omoto ye products no enti ana yene total for kambo mu se yenye training farmer kaswa drivers senior ebeya ombetumi echenyu omo oil on time a betumi abo car no ban ye hwe se bronye car bi enkonke break down e wo kwan so se nyina nim se car break down wo kwan so ohawa edeba ye mpese afi ohaw sabia ebesisi e wo kwan so yenim se yenye yendi ye car ni yenchenyi oil on time a e car owners na bre car owners na so moto engine eboya ye wo festive season Christmas bronya so important say omo engine omo bebo omo buy because eno an omo the passengers ekoba enunti ene buy ebo omo engine no buy engine oil a ye da marketing so eba ma mu fuel efficiency to say you can put empanifo wa mukasa ye adwumaku a wonom ekoboa ye emaka so GP ATU wonom dwumadi a womo empanifo de hyehye so no ewie mu edie na kwakwa de ma ede som ye no ebusua sompa chade 2025 sabre ya me no kasai kurani bi ahyase etwa adwadwo sabre kurani bi ahyase kaninsurum sabre wa ahyase esu ne re ho ne ho sansa enka wokunu a wobedum no amba afi kwa wiye obenya ntema baako enko obenya emu bi enkobenya nwa bi wobenya ti na pa bi wobenya enka bi asade bi ede adidi no ne kurajan ho waye kunani enti no sompampanimfo
efa to ho so afi bia ye beye kunafo adoye afi bia ewisia ene nyanka wo mo so wo mo se ene wonum ni eja wo mo ho no ye beye wo adoye afi de no ye de ehhehye so na ye sraw eseketua bia nsa nyame sompa no enu ani o enye se kwasi adai na wa dress aboduku chenchirencha kwasi aso dem na ye nyame som ye se nyame sompa papa ne so behwe kunafo enyanka ene ewisia ene mobrofo enti sompa ya ma wakwanya yi esefa wo kakra no beka ye de ho entema entade enuane a wo mpaboa de wo benya bia nyankopon ebehira wo sompa takwa sompa sonyane sompa tachiman afa opiemu ewo sompa kumase afa sompa enkran sompa nkranza pacho kakra bia benya bia fa buvura honom wo se me de beboa sompa chede na nyankopon obehira dododo se wo de no eye mobile money a gimeye kachua bia nsawate na wo de atoso amayen 0598 559 802 0598 559 802 yesero edi ebeba no eye Blessed Foster anatara 1 media Tara 1 media se enye din mi no ene beba mpacho number no na wasanso a check ni bio na 20 na 74 affinity 74 ya na nanum di do a kane no na wonu mo de kwasen another the sen esi jaso be kwa bi ho na egukukom na ye bobo bia no pa no na wonso wakam na ayehye kakra de dide na wanom no anya hoden na me nyini che ene wuni adaje pacho empanimfo akeka ehahama no hini nuta e de bom ene ye de 20 na 74 e dudo e boost immune system no yenya hoden ye di bi agi ni padua na bosom pacho call over the counter and as a drugstore and a pharmacy shop and a herbal shop bia usu petit 74 and a 20 na 74 ni do so promo pa no pacho kan ha se wokeshi drugline ukwa no as T74 na kumasa so Ashtown kolena keba ho ye di akwa koguwa no mo fremeye 0246 073 498 and a 0501 628 931 T74 enyumeku adama ene mo edi kan bobo so na damenti yesro me basisi Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic ewo kronoma boy hia ena akra hanso so de wo mo ginamu ankasa ewo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo de mu me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba kuin ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum SOMPA TV Emma Aketiapa Enwa true c'est bon France for ne kai
Ye kase no ewa amanone Belarus mamu na ehona bra Russia ni Ukraine to kwa isha ase no ye cheche empanimfo no a ehona ye de wo mu kokoguo prison kese na sesie nipa wo hadu no miensa 123 prisoners ena mampani Donald Trump ena wo mu konti ase apamu se wo mu masundwe mra de wache ne yonko emmasie bia wonfa wo mu mra no esei entiase aye adwuma ama wo ma sha ase ejeja wonom ne no na jonko won na wosi mampani Trump anamu e Belarus wo chese san hihye e de asundwe mapa ena eba na ohu se obi bia ne bibi wo ne yonko ho no nso no san hihye beboa ama wo mu nyina atimi ejeja mu na ansa na no na Alice Baleski wono nimi ase na woda afiase hobi wono Nobel Peace Prize no won na nyae nti wo ye ho campaign kasa ya se yenyi wo mumpie ampa yeyi wo no mapie na emuna wono mo chese Alexander Lukashenko wono sei enya dia Europe fo hu ne se wo ye mampanyini nti Belarus ho se wono mo hu se mampani bi ani ho eno achi wo ye American Kolesnikova wono na wo mo de ne to afiase free 2022 nti bra wo mo yi no no ena ne nuaba Tatiana Comic wo share no na ne behwe wo ba Facebook no so a pani no wonna ne mfoni wo ho no ena ne nuaba no so de ena da ho a sesiei ebetimi aka e de a kireo pre anye pre mfa se Ukraine wo munya wo ma de hye ma wo mu free Russia kura no wo ha ene empem wo ha ne dumi ensa de wo mo ejeja wo mo ni nyina ye se be na asundua bua wo betimi anoma no na eno achi wiase nyina badwo ama wo mai Ghana yenso ye ha dwubi esanse aboa ne tiwu nua so a yenkasa sore ne so ne mo sore yenso esan bo ekosoro petrol bo ekosoro ni nyina antokwa ika ho ti asundwe ba etosade ensutafo didi ame sa tie bia mampomfo ho badwo Abusia free ena waso afidi ansema na no pay didi wuntua no bi ene se running mate edema Dr. Alhaji Mamudu Bawumia 2024 Dr. Matthew Opoku Prempeke napo wadi atudwa akire mu sese ya me ani ankwa akyekyerefo ho na yentua wonum kasa de sa wasi sohwe ya yehu na fi de bebe kire na anhwa ebeyenyan yewura kana Japan se si ahenefo a wosono moto abama no na obekura franka mampani agwa ne de obedi wodi nso a Pumfimfini pa epum obesi hotel ama yenkai dum Ghana. Sada and senior researcher fellow Edemasi Didi Ghana Dr. John Osai Kwapon wakasache mu se enyeme bia ekoso wo mrahye bedwafie ho no sempanimfo afa wona nsi fom a Ghana fo ye gusu a ye lucy hope no ana trust no ewo wo mumu ya ye dimu ensem esomo. Sister New London unya America abeba me pese me ware medim finhye bia na me o me bibia say scam na make say abutire ka say wo match no cyber security for asan chalata for 32 e wakasoa tuba na fe ye ko Belarus mamu asrafo no ene wo ma ye chi wo mu si nyina da sesei wo moja wo ni nyina ye Ukraine ene Russia ntokwa entemonsem no Abusia sedan ko bana na KJC Company Limited de ko ba sempremo no wode edansie ne maso yasene afei Jos What Kenke wanum so edi Kenke trigger na se dispense ko tubi omoso eba bi ebeso yasene midima fo Herbal Center Dr. Tamoda so enso se brana oma yade ne nwane na mumika 2074 T74 eye nanam dido yasere ko ne ko pebi na wonso yade no entu emfiri wo so na SOMPA 2025 no yeguso ye kai wo sonfa wo de ema ya ehira wo mu pa SOMPA Kumase SOMPA Sonyane SOMPA Takwa SOMPA Techiman SOMPA Nkranza ana fe SOMPA Kra yesrew kakra bi obenya bia fabra fa besom yen na yemfa moa enyanka afe awisia ekunafo ene womo a womo eni bie bronyan na womo nso ensere na womo nhirawo na nyankopon nhirawo number awbetimi ayemomo ede atoso eye 0598 number we dey so boni ye pa 0598 559 802 0598 559 802 number no class how kata we na betimi abo na odi atoso edi ebeba Blessed Foster na setara one media SOMPA 93.1 Kumase fa kase bia iko FM 100.9 Adafo Radio Paris France Abrochimemo SOMPA Takwa 101.1 afei SOMPA Takwa de 103.3 SOMPA Techiman 106.1 SOMPA Takwa 101.1 maka afei SOMPA Sonyane 98.9 SOMPA Nkranza 90
90.7 and afei SOMPA Doma 101.3 Mankesim ne kwado ye Kingdom 106.1 udiko da note yenka ewo so and afei Facebook no enso SOMPA 106.5 FM Accra na afei wo so ya wutie ye Africa Nash Heba Urban Radio anyway ni so Kanesh Urban Radio aso wa Kaneshi wanam so efa kase yi ebe www.sompaonline.com website yesem for penuru atabata dama wakwitire nsem nyina potoka sem brofo afoforo bi eka ho ema apesima ka de hye yesi adwasomo medin abena badu adepa kofimene bra dada no a triple man ejapia apam